What
Ache ye, Yame Kron, Mafia to ye, Yame Kron, Yame Kron, Yame Kron, Aye mi ama ye, Yame Kron, Aye mi ama ye, Abadia, Yame Kron, Yakoswa da yajin kwapano ase, afenu aba meka kyerɛw ama atwante sɛ enana dwi yɛbɛba afɔdeɛ emebunu afɔdeɛ mesi yɛdi free 30 series saa 30 series wei yɛsrɛ yɛdie ne nkɔsoɔ adwuma ama yɛmabunu aware papa ama yɛmabunu akwantuo ama yɛmabunu wo gidi aka amen pa amen enti woni sika wɔ ho a yɛmoba money sɛ sia na emeda accounts because afɔdeɛ ne be free 30 series Mr. Momo Mujina Nino, Moyasa, Mobaba Transiama Yay. Remember, Mutinso and Panino, Pachoma ready up, Momrana, Yaguma warrior Baba Ramusa. Now, I feel you only a bayer, Yanim. Omuma idea, I don't know for Monsa for Bakuntum. What's a So sorry, you're penny for
So the penny and the can sasumjim. And penny mobile near Shassia yet to Asidani, ye jom. Nanum Bako crowd the Quemois. He trust one of the bae. Sabre me him Brennan non son abo upon Sima Adrian. A Jimmy Beltuama, non watch pepe, no radiasimba. Adamant for a German Necron, young quiet.
Benjamin,
Yegusua eye radia ye amofra na makogina ni monyina mu mfiri ho na warriors ene nanam efom honom mesra mo gidima yaba se yebeye radia adwuma apiepie ne doso sabrei ye ma security no atu gate num na obia ntimi empie biem nti wonu manyamfo timi nka tuma ye yeba se yebeye asore obi ba no wabie no na emom obi kwa mane nko nti a wo pie no wonchirem na mo wo wase onyina mo mra pati ase na sofpani ene ne mpanimfo atena se adwuma ebai ye janom atena se ache ye be mo masifom abehim omo ho kakra mo mampanye nyoma me da se
What
Hey, be careful.
Okokoko. Instrumental Joe. Metuju you are yada. Instrumental Joe. Metuju you are yada. Instrumental. Hallelujah. Where you are, your dada. Try me. Muna. Obi anya ojo. Muna. I go to fire them say. You say enumi. Me boss wa beti ma so kama no. We be 200 free. Boss on yanko boss. Enumi ni wa beti ma so kama no we be 200. Eba. I do the form of mama. Na ya hiti. David Yoy, welcome Goliath. Anadu, who are you here? Are you there? Are you ready? Oh, maintain my voice. Are you ready? Oh, maintain. Are you ready? Etiway ye bekum Goliath. Say say. Say ufi say. Won't be kum Goliath akwa trase. Now I'm who do no. Wo bia to be niante. Azom the four. Azom the four yanko. Wazali mayamokunise Israyame. Wazali mayamokunise Awazabane. Bisi wazali mayamokunise Israyame. Wazali mayamokunise Awazabane. Davidia wakuwaliasia na mumiankore. Sebiti bodi. Wazali mayamokunise Awazabane.
Wabo
Hello. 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 Yadamase. Sable oboni ani die kwan so sofpani a wote dwom se yantu adwuma di no chia wunu ana kwatena se chia ne nsam no sha medamase eye monkotena se eye osofo Emmanuel Kwantoa UK wasi mebuno no mena masema no se anwumere de masa no na eda fom boko mudi asa no obi mobile phone efrato this time oba obebo na ya frɛ because phones ne ya de man crofo no bebre na ba se omunso de ayira yesrama asori nkonwa no ma obi amfam pie mfam free apata yi ase ene ye number 1 mesramo na asojafo ne cadetfo ne ba yempese omo betiatia obi antu obi amfa konwa mra inside number 2 mo hwe mo manu suye emma ye na ade asa obo ne ade de kwan so wo fa ya du suyi na meto me nsa frɛ obabunu a mpani asiesie ne se na anyimi fan won fa awurade asem emre oman meka se wo ya abrantie bia odwopa abri ayira ababedi minsa sabre me de na fiema me nua yini kire fa no bla ma me da ase. Thank you, comrade. On behalf of the leadership of True Faith Church International, Ashanti East and West, currently at the JSO, where the convention is being taken off, I humbly invite
The man at the moment, the man who is so humble, the man who is now demonstrating greatness, the man who is now demonstrating high-level intelligence in teaching of the Holy Scriptures. The man is so dedicated to the call of duty. The man is highly energetic. The man is so obedient. The man has that the natural flair and apt to teach and preach. I'm talking of no other person than the deacon of True Faith Church International, Jema Branch. Deacon Gideon Happier. Wherever the man is, I call on him to climb the podium so that I hand over the mic for him to deliver. Habusunyafo Kristo mu adofonom. Ena yenua abrante kwai gradually he is becoming the bridge between the aged and the young. Owurai oyi etsubi edi ama yehunu se gidi ewodachi. Empani no company kwabra obi ode wo achibeja. Owurai aye obia was some microphone mu se o preachi na wan sakra na wo bribi na wo bribi Srami mpani makasa se yenua yi ama yenyina gidima ne adofo nyina Ghana ni wiase awunu se esomo yi se abrante kwa bi free ni mofra se sua nyame asem a ma ofa won kronkron nya san ne nimdiem na epagya no ko esososo adne ko empani gina bre akwara hunu ne nsa hohora woni mpanifuo didi asofo empani a eti adwam ahwehwem na ohuni se biribi ewo owura yi mu ene ne mprensa eso a eye entoaso na empani ehu se ye hyiamu a esesa ye ma babunu bi eyi ne ho adi na hye emabunu nkuran sa baabi a wo ene se de wote de wo ne de woni ensi wunyamesom emu empagya ekwan kakra yenua abrante yi edi kan hu nsem nyina. He's great, he's intelligent, he's dedicated, he's energetic, he's obedient, and he has that natural apt and flair to deliver. No wonder he's Gideon. I hand over the mic. May the Spirit of the Almighty God, the Spirit of Samuel Brako, and Spirit of our fathers lead you to deliver in the mighty name of Jesus. Amen. Thank you. Yeah.
Yes. No peja won sam ne nu kosoro. Yes. Peja won sa kosoro. Fa mi kese tie mu se. Yes. Owura Yesu da wase o. Owura Yesu. Aka mi yenu. Yes. Ma won sa ne nu kosoro. Na tie mu kase owura Yesu da wase o. Ya da wase o. Yes. Aka di etwato. Owura Yesu. Ma won sa ne nu kosoro. Na fa mi kese dede yo. Tie mu kase owura Yesu da wase o. Owura Yesu ya da wase o. Afa entrance. Peja won sa ba bia pani wo no. Yes. Peja won sa. Ka bibi kire mpani. Ewurade nhyira mo. Anu wo fom. Ka bibi kire mpani. Ewurade nhyira mo. For last one ka ho. Ewurade nhyira mo. Won so fa won sa to akoma so. Ka bibi kire wo ho. Ewurade. Asa ewurade hyira me. Ewurade hyira me. Yemadoye. Yemi adoye. Amen. Amen. Oh, some can say Father Tenasi. Israel number Edion. David Ajonto Edion. Eh? Ya koinshemu free mo frase. Me kakasa we. If you say you suffer penny on any baby call. The late senior apostle John Owusu Achia Ekoye. Yes. 2025 year 2026. Amen. Sa convention we ya ba na juso ha no. Me no me no dia dance here say there is a great revival happening in the church. Amen. En Kenya bi koso. Ya ba ye uni pa ni be hia bi ase afi nhia mu die. Ashanti east and west in Kuamponi. Isen Kenya ka hia mu kidin de be ye. Yes. Ewurade tumi ama ne home so. Amen. Na osun we bibia di adanse se e onyankopon dia. Amen. Papa, go. Israel Jomwedu no. Osese. Osra mo amo ohene. Sedie dwumadie we asia ye kama. Na yenya nwie ye mpo na so hu sampa atmosphere no e are blazing with fire.
Bibi Eddie Adansi say. Yes. 2026. No quality dia sorry to Faith Church International. Yes. Ebe fan into my papa fira. Amen. Amen. Na okira bia odi ehun bra se betina sorry we mu no. Yes. Afu we obeyem konimdifo. Amen. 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 Mempa ye ne ma desire. Anadwi mesire. Dia ma sofo mpani. Ene ye ne ye hia mu nyina. Se Awurade ntie ohia da. kukuo mu mpa ye bi a mpani abosie. Na me no nso ya bo no. Awurade ontie ma ye. Amen. Koi Jacob Nyankopon din mauso. Samuel Nyankopon. Elijah Nyankopon. Peter Nyankopon. Eja no mpani Nyankopon no o mauso. Amen. Onfiri kunkunum ho meboa o. Onfiri ni tina bia kunkunum ho. Na afi 2026 wo o meboa. Amen. Onfiri Zion mesha odin. Onyankopon fi ni tina bia kunkunum ho. Na de na bamabu na wura ho no. Onye ne wechichefo no mehye ne den. Amen. Onkai waduane afode anyina o. Afode biara. Adoye bia wa ye biara no. Isi Onyankopon se onkai. Amen. Na wo hia afode nso nani. Enhyiamu yase. Sika bia obeyi ato adaka mu biara. Isi Onyankopon se oma ne nso nani. Oma oni e wakoma pe. Eni e ba ye. Obi ade akoma so ade ba. Isi otwedi ampon se. De wakoma na okra hwehwe no. Onfa mpani nsa so. Na oma wonsanka. Na oma utirim asem nyina mmerem. Kasa bia wo ka no utirim. Empa ye bia wo bɔ no akoma mu. Ewurade ma ne mmerem ma wo. Amen. Na ye ho asan ye wo nkwagye. Afi we Kristo din mu nti ohu besane wo. Amen. Na ye Nyankopon dim ye him ye mfranka. Samuel, Elijah, Peter Nyankopon din mu nti wo ubehim wo franka. Amen. Ewurade ma de wusire nyina mmerem mu e. Ewurade ma de biara fi wasere. No wabɔ ho mpaye no emmerem ma wo. Afa me hunu se Ewurade boa de wasra no. Afi ɔman yi nyina hunu se ampa. Se otwedi ampon ɔka wo ye. Amen. Oje ne so woni soro konkono ho. Ye frɛ ne da bia minim se ne tumi nti obɛgye yen so. Amen. Odi ni nifa ho de ne agye no. Ye bo Onyankopon dia. Da ne da obɛma na bɔfo asanya bɛ ye ho senkyerɛne. Amen. Ebinum kanfo ntiase anam. Ebinum wo ho ato apɔnkɔ. Nsuo ni abosom. Ebinum kanfo aponko. Apɔnkɔ. Na yen die. Na mimi no mienu die. Ye kanfo Ewurade ye Nyankopon din. Ye kanfo twedi ampon din. Wonum die. Wonum die. Obubu duadua so ase a. Enko kesi bia na ɔma ho ɔde nyina asa. Na yen die. Na minu mienu die. Ye be sori agyina ho kyere ben. Bo wo nsɛm kɛseɛ makra. Paul mo ɔtɔ kɔma Roman for etidu nkyemu yidi kan ɛno nko a. Enwoma wode koma Romanfo. Ɔte sɛ. Etidu enkyemu adi kan. Ɔte sɛ. Enuanom. Meja no mo pani. Bedwa ye hyia mu. Kɔi. Makoma mu ade a mepɛ. Sɛdeɛ anigyeɛ ɛne ahosɛpɛ ɛne ahokeka ɛwɔ convention yase nti kɔ Ene me nkoto a mekoto bisire Nyankopon. me mpa ya me ba ya me bɔ na me sɛ otwedi ampon nyinaa ne sɛ Se mubenya nkwa. hallelujah Amen. oh sɛm kɛseɛ makra mpani meda mo ase bebree ɛne akwanya so nko a mode ama me Amen. anadwo yi ne wotu anamɔ kakraa bi na mpani abɔ mpa ya ama yɛ Amen. na ɛyɛ ne pa ahomeda yi yɛdi ne ɔfɛ so amen Amen. aha yɛ de o Papa. kasɛ baabi yɛ awu Baby. Yewu. aha yɛ de o Baby yewu. a wontumi nka na aha yɛ de o Baby yewu. Yes. wahunu sɛ ampa ɛnwom gye gu mu Ampa. na asa papa bi so hwie gu Yes. Power. na menim sɛ amanfo a yɛda akɔsesa 11 cedi mu no na nka menim sɛ atwam na yɛkɔ mfanhyia sɛ mawo sɛ asa atwe ne ti Saba. na mode asi anaa hallelujah Amen. Amen. no kure ni
the Wama convention will be your TV. Say, oh, TV no. Say, oh, born and son say, yeah. No, you can't come to Bobosia Koi. Then could be Bobosia by Swa. You shall we go Benes Candia Cocotia. Amen. Would you want Bobo sent by a poor company on Bemo Escada Bacutia? Organize some organizing to make you a Shiramo. Amen. I don't phone penny for a Radin Shiramo. Amen. Just say, be beyond not quite so. Why the castle said to the say? Why the castle? On the Sakata would Trimuno, Yabo Kiada, and running there, Adani. What was your sister? Didn't say call baby, boy. 2 minutes at the sweet team. Now, a general Juma said in a pair day. Well, the man who home, a bayon who century. And I be Casa or so the Atomakuma so. Some knew him come. Matudi say, Wo tosu say. Wo tosu say. Hallelujah. Amen. Amen. Pray your tone, Jenny. Pray. Casiminia. You're not somewhere black who sumwe. And there won't swap a movie. Foundation or 2 years. Foundation. Yes. Wo tosu say. What to say? We shall say what to say. What to say? So what to tell you what we say one to tell. Yes. We shall say what to say. What to say? Well, we say what Tino. Now we shall say maybe what to say. Well, we shall say my Christ. Yeah, no, Samuel Black one lay good foundation. Papa. Into we shall tell you now, Namabontia. Yes. When you're so full. Every crowd about so the winner, Bosumis Yampu. Now, to the assassin here, Frody. So for where you so full. My buffalo back. Your boy is winner 2 months of crowd. Yes. Number one, Mamma Biaba. Say, I don't know my heavy liquor tea, my heavy singer TV. Was a Papa, may read or sofu, Jiddy Sofu, Tintin now. Now the Jiddy Sofu Tintin Bay. Jamawa will be women and yes of now you Tintin. Oh, or Sofu Tintin. Now she was your friend say, was he no was your friend or Sofu Masway? Not here. Say, I'll connect to my dear. Yes. Yes. Obey a boy was Unya Busumi. None of you, number friend of the hair, Master. Oh, what's the papa? Me koya de nam say una na mo ka che ma bibi say we sofo so we hwe what's there be on one friend me sofo but we say kese ma Christ ade anyira mantamu magidi ni ye mebusa oda yes a good foundation yeah na Samuel Black de ye dey yes to see you say busuma chi obi enye gidi ni say Tidini, what the other form cra now qua or Befadia to her about the bed day at the Bemau. Till we saw an abuse. Or did you know about the two or to say? I won't now see our two or to say. Yes. Paul more chocoma couldn't afford. Yes, it is a sign. Chimudu, Chimudu. I said, if yes, what to say? On your good more, dear Adam and so. When your good point, what the man and Samuel Black on the quay. As soon as I am not met for him, so dance if we answer for. Yes, you did it 2 pass and answer black one, sit down, Cusco and baby. Now, so or to Tony Macama. Yes. Home in the Casa Croje. Now, the young battery of the dance, yes, sir. Yes, when you coupon the Indian century. Or so when you coupon the more they don't know. Yes, and more toll for him. Some dance if we answer for. Penny and idiom. Messi from Kakrana platform, we would hear baby and a jigum. And we them to a jiguma. Ubibeka said, Adamoni for, we are Damoni for. I get jigum dada. Yes, but we send Cassia Christ. Amen. Young baby Bianco Shadamoni for. Yes. Or say, Yanko. Onyanko power do more, dear Domenosono. Onyanko power do more.
wɔde adom na Samuel brɛ kɔ wɔnyɛ ne baabi kɔ ɛgya no mu pani no kɔe ɛna me na meto fapem sɛ ɔdansifoɔ ɛna ɔma nyansafoɔ to fapem sɛ ɔdansifoɔ nyansafoɔ na ɛyɛ obi to so na yɛnkɔ yɛ nimu yi obi bɛto so yes kɔ nanso obiara a ɔte soɔ no na wo a gyidi abɛto a woto so no ɔnhwɛ sɛdeɛ ɔto ɛfa bɔ wo nsɛm kɛseɛ makra amen sɛn na woto so wafa yes ɔto so sɛn sɛ yɛbɛbɔ gyidi din pa a ɛyɛ wɔ wo paa so obi so bɛka sɛ nnɛ deɛ gyidifoɔ deɛ na moyɛ yi a na yɛ wa paa halleluya amen ɔse obi to so yes na deɛ ɔto soɔ no na onipa biara a wɔbɛto wɔ som kunkunu wei yes na awurade hwɛ asɔre wei na ano yɛhyia adiifoɔ mpa a maasɛm kan mɛgya kwantoa junior asɔre wei onyankopɔn amfrɛ wo a wontimi ma da boa ampa yes anaa meboa ɛyɛ nokorɛ na biribi asi bɛyɛ 4 months na mahu sɛ wo a wohyɛ atare wei bibiara no ma w'ani nye paa anya wo denti wama wo sɛ ɔnsɛm kɛseɛ paa hwɛ somewhere 2008 yes ɛna menya akwan kɔ Akomadan secondary school na meyɛ gyidi ni o yes mewura school mu wɔ mebɔ bɔɔl yɛ sports master no na ofire senti enti ɔma choose yaka team no school first 18 players no yo yes on say akusu de yɛ nyina ba ntako Kumase Ashanti region paa ana ɔka kyerɛ yɛn sɛ ɔwɔ ɛnyɛma bi a wɔde agu nsuom a players ni dware wo a wɔanyare bi no wonim bɔɔl bɔkɔ Kenya miani kura first 11 no ɔnyɛ da yi ɔnka wo ti bedware misuni ko gidi bɔɔl yi so ɛyɛ ma doma kyɛdeɛ Nyankopɔn de ayɛ da yi akyɛ me na no ɛfɛ ma wani na ho paa gyidini na wo asɔre wie mu a wanya ade amen mepɛ sɛ mebɔ bɔɔl na metidi ɛna metee aseɛ yɛbɛkɔ Milo Games yes baba yara ha ya na ye sports master de nneɛma gugu nsuom de nneɛma keka ho na ma gidi na ma ayɛ dɛ wadware mepɛ first 11 ayɛ dɛ abɔ yes ti kasa wi paa ampa yɛbobɔ bɔɔl na sɛ na m'ani ana hɔ bonsam nam nyansa kwan so wia me ɔwe ya fapem na wabɛto no bonsam bɛwia ma wodi brodu abɛto so paa ɔwe ya bonsam bɛwia wo wodi tipa bɛto so no kwasɛm na ɛnɛ awia me papa pani kwanto a ofiri aburokyire bɛsra yɛn ɔka kasa bi yes quotation na oyi bi wɔsi sɛdeɛ wɔto so fa bi ya no wadwuma bɛyɛ dɛ yi ɛbɛdi na ogya bɛyɛ dɛ yi ɛbɛsɔ amen Judas na onye nipa bɔne ni o paa ɔmo tu ahombɔne wotu bi yes ɔmo sa nyareɛ wo sɛ bi paa ɔmo ka nsɛmpa no ka bi yes nanso Bible sɛ ɔdane paa ɔdane Awurade nkae amen hwee na wanane o yes na wamfa bibi foforɔ anto so ma wo nti yɛ mo tititi mbɔne yes hallelujah amen onim me de bɔɔlo kakra saa afei deɛ me na fofoɔ frɛ m sɛ nkɔ asɔre a musimi ni kan mɛba yes m'ani teeɛ na first time akogu na mankɔ asɔre da sɛ na bonsam wɔwia me ano no kakra akoa bi Akomadan yes ɔba asɔre akyɛ bɛyɛ bosome mmienu yɛhyia ne kurom akyikyale bosome mmienu yɛhu akyɛ ɔsɛ megyaa baa no megyae ba na wogyae ba tam baako akotwam mansia sɔ dɛm paa wogyae ba tie kasa wɔyɛ yes na sɛ wohyɛ atade wɔ yi a woama no asomboa ɛda yi ama wo amen na gyidi asɔre wɔ yi yes ɛyɛ pɛbie nkonya amen mede bɔɔl ne mu kakra saa na wodware afei menkɔ asɔre bio afei wonim obi a memfa ɔbaa da ɛhɔ a na girl bi a yɛn nyinaa yɛakɔ fam wan ne ho fɛfɛɛfɛ ne Janet me so manu awu manu mmɔnwom
timi nka ti de meya ne se mepe support beya na madam fu ba ko a me bɔ 3 on the boy 11 tie nyina esa so no aka tem se onim konfo bi wa kuma dan francho oya forget se pa nti yenko ho was it yes so we dware aduru medical die aduru dware akobobo se na nyankopon twe ne ho kakra aka de de pe ma yes me ma me asend ni sika me fa bi twa ni fees fa bi ntwa aduane ni yes mani tie na me di madam fu na chi ni aduru akoma dan francho sometime jidi ni akola o tie kasa we yo nana maba na ene yes empani bo mi din no pa ene hu sampa se o nyankopon Yes. ene pija nipa pa ensem kese pa na se obi gidi wo wiase a enya ne yonko ne obi a wagidi wo nyam sumu debi You. oboa enti ma wo sum we somo amen na fapem na wabeto no yes tusuyi pa minto yes ye koduru ho omo se konfo no wodem ti yenwura ho ye wura ho onne ne tiame no wacha ase hwehwe na tiame ne se nana ade bia ese esu fefe wosi motia na ekasa no me hwehwe akwa esu achi motia bia nyina ba bia wode hwehwe akwa ne se ai wamani ne se nam so girl bi ena mahu na minti mi nkose ne pe enti me se na se omoa me o de fa wani ma wodi nyame asem to ntia go se wagini papa bosom ope ba ma obi ehwa tia me ne se wo hwehwe wo se twen me oba no kuta tonton mienu eish wo se nana se sika wo hu bia yigukura yi mu na di tofi mienu yi ukwa adi baako na bɔ mmɔden ama gɛ ne baako ni no na odi a apeke kasa apeke afa na meka kyerɛ sɛ dabi o sika ehyɛ mboto ne deɛ me school fees ka ho nti wo deɛ metwa bɔ ne kora me de bɛtum na mo school fees deɛ akwaze ɔka kasa wɔ sɛ wanyam de bodua bi twa wasum yitum wana yi fees ne bibia ɛna me de to okura bi twɛw plans na hye egu nemu manya kase yenu nti ahye ne kese eni emisi kwan so me ho den minim se keli die ene die me yanam ne ekro yes ade achi na me nda ye entertainment amo 5 kwa na me dwale tape polish na mko gina dua bi ase o twen no wo de ne tofe ma no me di me die tu manum na me di na me tafe na me wi get dru anos misu because kunya frame zingaro zingaro na zo me dofo je ba ko tofi bi je ba ko oji yo han tu na ndu am zikai afa odi manya no bible si abosonso ye nkwasi asem ampa odi nkwasi asem enti oji tu na num sa na owura mu no entertainment ss ye kosa ti me twen be 10 minutes na ti sa die sa bi do ra adu na wura ni mu ti me hodo ni na ni mo je sefere mame so mi nwuram na me ne ne nkosa ti mi say adu na fa ni musa de me twi be no so be twi aben me twi be na no wo mo kan fa akwasi akọ ate bo unse magidi nyame amen amen obia konfo ya mama assurance school fees se wo di to fi di kwa dia afa me di me fees ni me chop money nyina tum ahye me ne ge yi kosa otfa kwasi akọ na wa hwe me nya kwasi a wa bok obi am di gidi ato nche ko pe ma me nya kwasi a pa ti me musa ampa magimi ampa ade tia no pa kwasi ada yes na me call konfo no na mente ase yes kwa nam say me kwa no omuti ate adua bi ase na ate na we omso konfo dem na se ba ho chairman said nam se ba no so yenko ye kwa nam say on kantem me kwa wa so do to sina no o twe nam say on kantem say e no to fino de ma na to fino de ma no e no am de ma ge no odi ya fe kwa no odi matem o sinti anya ye misi anya ye afi konfo hwe manim sa wo say udi nkurumanti na anya ye no na say na wo ka tire me say to fino eti nkuruma baby David from Sikamam what is try
Abrante wu ti agro ubebo dam. Wote dam bona. Wa ubegyina wa abodam. Hwe me mfa me mpaboa. Wa na enie. Yes. Misi kwan so. Me ko. Na unim konfo ne afa ni mali o. Konfo afa ni mali wa hwa wa be. There be. Me di Kristo ni gidi to nchen. Na diama me kakasa we no. Bebe 8 months ni. Me hwe video. Na gidi fo de minim se nyame tumi de mo yen sentre ne bo nsem kese ma Christ. Amen. Tie kasa we yo. Yes. Ana mbusa nse na wo free. No se okura asemini wo. Na se me. What uba kus na se ai. What se minimum. Na me otia me ma conform value. Na sa what se na na bosum na ntimi ama wo yira anwo. O se odifo sa ne mani nyina no e ya azan. Aw. Waje boy ni sika no. Ti kasa we yo. Yo. Bon sama twene figidim e ko ha me. Pa. Baby a me call yes me ko pe girl no. E kokoko ye no. Wo se sa asori we. E wo su na nyame tumi te. Amen. Amen. Wanam ka chen say me bompa ya aboa mo. Nanso me kai sika no. Me school fees no. Interest aba ho. Sa ta ne 65 cedi. Eti me sere wo. Send me de mam. Meje. Sana me wompa ye bia ma ye dey. Mabo. Meje me school. Did you asori we asori papa? Yes. One to suya. Ebe ha wan kasa. Amen. Asori we wanya no. Yes. Enum se somu ye. Yes. Na didi asori eheni pani munyam. Na eye foundation papa. Yes. Ye na Samuel Black ye dai. Atu ye. Yes. Ene ye hwe de ye asori. Menem. Some papa. Empani mu de social media ya mu nkobi. Monko. Last 2 weeks, the whole Ashanti region, prisons commander, na me ne wo Prempa Assembly ho ni program. Was it Mr. James Emile na me ne wo ho. Was it sofo? Ma sorry no, ye sorry pa. Sofo sorry no ye sorry. Sorry ni ye sorry. Yes. Ise ko jai. Was it sofo pani, we me ne sofo pani. There be a Can am some jitum say hi sofo pani. Joe Pani phone untini di pani wo. No. Chese me te wo se ko ja na hye me no obi a pese oni mi to picture Pa. me kwakwa akwa we yo enya bibia se atale we bo nsem atidi asori. Amen. Nyame ayi bi. A good foundation and penny to. Yes. Youth at Metaka Satire. Akaka nam penny ko. Menu. To say you to see. Tia sorry besonza. Was it open to so? Quite. Now, for people for dear. Now, for people for dear. Obedient me to and get shower that yes. Won't you miss the sun and da? Now, won't you be for phobia Macau? Go. Now, so say obedience. Kakoko. Now, so we are to say, would it be before be quiet? Get it. Would it be Abohene. The answer be. Enria. Would it the answer be? Esre. A Jamamobi. Abrodia. Etufobi. Iswa. Apo Bobby. Etu foundation is one. Obia Jumabedadi. Hallelujah. Amen. Obia.
ɔsɔfo mpani asra wabɔ wa homa mienu sɛ na osi fa hwe manguo no asɔfo ni bi pɛ sɛ omunya nipa anim animonyam enti onipa yi yɛ bɔne paa nanso kakra wɔ ne ho nti ɔnyɛ dɛ ɔnkanta wei ne foundation a wɔwɔ to no wei ne foundation no abira mi nim sɛ yasɔre wei ɛnfa wo no sika awɔ sɛ ɛbɔ wa abɔ wo sɛ wanto so yɛ a adwuma ne wura ɛbɛda adi adwuma no ɔbɛgye afiri wo nsɛm paa na meka sɛ me se yɛkora nipa yi sɛ wo papa bia adwuma na wo wokɔ adwuma mu hɔ na wohunu sɛ adwuma no mmra code and ethics no obi ɛyɛ ne sɛdeɛ ɔpa a ɛnam sɛ wo papa na de sika ayɛ investment nti w'ani mmere w'ani bɛbere adɛn ne yɛde akra ahyɛ wo nsa na woyɛ deɛ wopɛ sika nti abere a wodi dokora a awurade na abɛhwɛ wo awurade nkae Amen. fapem na yɛto no obiama n'ani na o woto fapem no yɛ a hwɛ gyidi asɔre wei obi ka kyerɛ wo sɛ wotena mu ɛbɛhia wo a ɔnyɛ nokwafoɔ meka no kora kyerɛ wo gyidi asɔre wei so obi ka kyerɛ agyidi deɛ wokɔ a wonnya sika yɛba yɛka asene pɛkea no modi adea daabi ɛyɛ nipa deɛ ɛyɛ yɛnua me se sese mmeranteɛ no ne mmabaawa no kora no hwɛka ahyia mo dam ɛnɛ me papa kan wɔte hwɛ ɛfie a mmeranteɛ ne mmabaawa no sisi ɛfɛ sese MPs ɔmo nyinaa ɛbɛgyidi asɔ dɛm bɛgye mpaabɔ ɔnokwasɛm ɛwɔ sɛ ɔhunu sɛ ɛyɛ good foundation panin no tooyɛ ɛna ama hom no to bɛsi nnɛ woto so sɛ madam fɛ roman fada ɔka kyerɛ m sɛ odifoɔ hɔ moasɔre no deɛ mo honhom no deɛ ano ɔden o ano ɛhyɛ sɛ yɛn romanfoɔ yɛnya mo honhom no kan yɛdeɛ ne ho a ka yɛakɔnturu baabiaa baabi awu nanso hwɛ wo nsɛm a woka fa gyidi ho hwɛ wo nti asɛm a obi ka woto so yɛ no no kwae wɔ sɛ na obi adwuma bɛda adi obiara adwuma bɛda adi na ɛda no bɛyi na di na ɛda no bɛyɛ da yi ɛbɛyi na ɛbɛsi no di ɛfiri sɛ ogya mu na ɛbɛda yɛn adi nyinaa nim sɛ ɛgya mu mpanin aka kyerɛ sɛ maame bi na waben paa ɔyɛ n'adwene sɛ ɔno abɛbɔ asu mpanin mu nti abasɛm wei da yɛte ɛma yɛ fɛn sɛ yi ama taa yes na mpanin sɛ waben onyankopɔn hom de ne yɛ nsɛnkyerɛnne yes nanso ɔmaa ne yere fii ne ho na ɔyɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛto fapem foforɔ fapem ne ne sɛ yi yɛnim sɛ gyidi asɔre wei mmarima nko ana mmarima kora no wɔ a yɛabɔ wɛfoɔ na ɔtumi bɔ asu paa ɔyɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛbɔ asu no mpanin aka kyerɛ yɛn sɛ wɔde nipa no wura nsuo no mu wɔno wanyɛ dɛ yi wama bio yes fapem foforɔ deɛ obi ntumi nto ɛnka deɛ hɔ dada no hallelujah amen sɛn na wokɔ gyidi nafa aberanteɛ sɛn na wokɔ gyidi nafa Bisao. ai saa mo tete kɔ asɛm no n'ano abayɛ bi ai nti asɔre a yɛrekɔ nti mmea mmɔ life anaa nti yɛnyɛ ntete kɔ anaa ɛnam si nti life kyerɛ sɛ wopa nkɔgya fa wo nofo bɛkyerɛ woka pɛ na mmabaawa no ɛnyɛ ɔmo nyina o na ebi na wɔmmuna na ɔmo keka nsɛm maame yi wopɛ life a bɔ ɛyɛ wiasefoɔ life a nsɔre bi wɔ hɔ ɔmo sɔpɔto saa deɛ no ɛnyɛ gyidi asɔre wei asekyerɛ ne sɛ yɛwɔ foundation asɔre wei si so amen meka sɛm kyerɛ wo yes nsɔre bi to ɔmo fapem ɛnam sɛ ɔmo ama fapem na anyɛ papa nti no nyame tumi nyɛ mo adwuma mpanin to fapem ne yie ɛno nti na obi yare a sɔpani James ɛte soro yɛ me dansini me akɔla ketewa wei me wɔ hɔ na takwa MP a yɛtu ne naano George Mirekuduka na wafrɛ me sɛ election bɛkɔ bɛbɔ mpaeɛ ma me mesɛ ne hwan asɔfoɔ mpanyinfoɔ a onim ɔmo yi meka kasa bi akyerɛ wo awia no me papa Samson kan wɔ se gyidi asɔre wei yɛwɔ gold ne nneɛma bi nanso yɛankasa no yɛni abɔntensofoɔ ɛna ɛbɛfa kɔ na ade hyɛn baa yaa akwantere baa yaa no ɔte hɔ ɛnna sɛ naano koraa mo de poma si nsom sama yɛn nom yɛ de yɛ ankɔ na wɔkeka nsɛm familiarity ɛbɛsɛɛ wo hallelujah amen Psalm 11 verse number 3
sɛ woyɛ wadwen sɛ wobɛto bibi foforɔ a wobɛnya problem na didi asɔre wei ɛyɛ honhom kronkron asɔre yadeɛ bi a yɛyɛ biara ɛnyɛ nipa dwen ɛgye firi awurade na deɛ ɔde honam yɛ no ɔdi nkuguo na ama honhom kronkron di w'anim a baabi abɛdu bi akanea ne kasa ma wo wɔte sɛ Psalm 11 verse number 3. ɔsɛ Sɛ wɔsɛ nyinasoa. tio yɛn na David sɛ sɛ anyinasoɔ no a yɛato no sɛ woyɛ wadwen sɛ ɔbɛsɛe no a Ɔtene ni bɛyɛ den. hallelujah Amen. asɔre papa sɛ Ọbẹ̀kyerẹ́ mu o. Ẹja ni mo pẹ̀ ní o. Ọbẹ̀kyerẹ́ mu o. Ọjọ́ Ní ọ̀pá ìnira. Jeremiah chapter 6 verse number 16. wɔte sɛ Sɛ Awurade sie nie. sɛdeɛ onyankopɔn ka ni Mo kɔ gyina kwan so na mo nhwɛ. ɛfiri saa mmerɛ yi kɔ 2026 yi hyɛ aseɛ bu sɛ gyidi wei sɛdeɛ nneɛma si teɛ Na mo misa tete antempɔn no. Ha? Yes. ɛna ɛyɛ wo mitum wodi nkwasi asɛm pa akɔn sɛ yɛ wo mitum Me papa yɛ sɔfo. na wɔn na ka kyerɛ wo sɛ deɛ yɛwo na tum de bɛnya nkwa deɛ wahwɛ ne ho so yie hallelujah Amen. sesei wohwɛ didi ayeforo bi a ɛrekɔ so wɔ didi asɔre wei mu mmeammea bi a na awerɛ ho yɛsɔre a yɛpirikyitia makeup enti me na me se yɛwie nhyɛm a mɛbusa mpanin mu bi sɛ sesei makeup no yɛnya ho asɛm ka anaa Yagye atum ana. sɛ yɛyɛ ɛka sɛ makeup nyɛ sesei didi ne abaayɛ so wedding wɔɔba asɔdɛm hɔ a wɔde penti ne ntoma afa n'anim nyinaa Clay. Why is that? Amen. Yes. enti foundation no mpanin ɛnie Yes, you. me wura so bibia kwa me kai so panya wanya ne ba bi kɔ pani do wusu akyɛw Yes. makura so dem ayefuro ne ba se ya ayefuro ne ba no se he de wa yɛ ohuni kan kɔ someone san wa ba Anya sa mi nhyɛ so. Yes. there must be terror discipline in this church Pa. na baby amra ne ahyɛde anya adwuma no enipa di nkwasi asɛm Sɛ Awurade sie nie. ɛyɛ foundation a mpani to yɛ sɛ yɛsɔre wei yɛnyɛ wo sɛ wiase ɛno na amatumi ne yɛmu adwuma bɛdeɛ woyɛ wo abaayɛ a yɛhyia na wadeɛ so ne no fontam nyina guɔ na sɔfo de wayi ɛgu so akyira so wosi nyame bɛɛ na ɔfrɛ no ma na bɛkyira so no nyame bɛya Yes. woanyɛ very careful a wobɛyɛ adwuma ma bɔnsam so na wobɔ ahoma mmienu Kasa. telling you Kasa. because menim sɛ yɛmpani anyɛ ɔma bi kɔ ɛne mpani tete ɔtepono ho yi ɔmo nyɛ adwuma ne saa nanso asɔfoɔ ne ebinom nnipa anim twehwɛ anim ne animonyam nti one the car said deɛ n'asɔre ma dɔɔso ɔna ɛkɔ heaven we need quality not quantity sɛ nkɛyɛsi bia mmra deɛ a kìí asɔre nkè bɛ tu ogum na nkè du obi abɛ bi a wɔnyɛ saa asɔfoɔ ne bi na ama nnɛ ɔɔka na mmaaya ne bi edidi wɔ tɛm because odi nkwasi asɛm ne sɔfo ntumi nka.
Yes. Na asɔre wei honhom kunkun bi na afrɛ waba mu sɛ woanyɛ ne sɛdeɛ honhom ne paa ɔbɛpa wo ntoma to onipa bi a wansuro gyidi wei na wɔmfa ne di ama honhom no yɛ na wie yɛ ɛhu na yɛareɛ bobɔ bi tipayɛ baako a ɛbɛtɔ wo so no yɛbɔ mpa yɛ ayɛ san sɛ nkɔ maame bɔne bi sɛ wo ntoma mu o ɛnyɛ saa na mpani to foundation no be very careful Jeremiah 22 verse number 17. Maybe you tell 1 verse 4 too. Jeremiah chapter 22 verse number 17. Me say, I saw the way said you were you now are bonteno. Me can no crack no playing. Yes. See who say we are here. Who be the year you? Me can no crack you. Na ye me say you penny for. Or that to crack it the same. Na I come now. I come now. What say you? Jeremiah chapter 22 verse 17. What say? Nanso. Wani ni wakuma ni sheso. Ye wa asofo bi ni adifo bi, anyontofo bi na asem, adwumefo bi a omo ni bibia so. Some from so. Hey, master one can from so. Be very careful. Say emfaso so. Sorry. O si ye woni pani bi a o ma gia tum so mba ye adwuma no a. Enya adwuma no o mu ye o. Emfaso nti. Onwena kra no ho. Do onu benya gu ni botom. Ni wasifie. No atoka no dem yet ni pass machine e ba no onwena kra no ho me ka no kra kire wo what the all part anya no afa kwan paso no what is akoko hidi obutu kosua nyo no to ye so oh sir obecha ni namu mienu agya na akire obeye kwase ya na so te so se wo hene na onyankopon ama Samuel akosra David me ka no kra kire wo wo ya ye behu se wo ye sofo na to huhu mu no na onyankopon yi wadi da Hey!
True Faith Church International. The woman no we ha bon sem kese matrais. Amen. Amen. And am dada won kaya ho na wadi kwasi asem na empani bekanti akola ketwa wasene pomadi muswa edai. Hwe hwe no na ni Judas yi o. Judas na yi Yesu man.
nanso Judas wu yansa na Yesu Kristo wu. Yes. Hallelujah. Amen. Obi a watu ahomone da. Obi a wasa yade da. Obi a wahye nkom da. Nanso edu baabi no. No oni abonefo pam Yesu Kristo tiri so. Foundation no wotie dia so. Binuma wiye mo ho abam. Ya wo free tete akyere wo ho asem. Sesei mamenka, mo mamenka. Pa. Last year, you see a different part of us. Ewa brepo. Odifo be frame say, Nyankopon say, aka 2 months ya my papers me kwa abruchiri. Me o, me ye paper we. Ye ba ya enra no asa be frame say, odi Nyankopon say wo, haya na betina unko untu kwan unko abruchiri da. Enti nya wadwen say ukwa passport. Odifo kro no. Na me ka che pen no tie bi sem sa kwa we last year. Wonu na ka che de nyame say aka 2 months. The all second, na penin zebra, no didn't fetch her. A pinma, you are one day. Abem, what you mean, Cassa, Kawalu to the Trase. Are they? A teacher will be a mechanism. Debbie. A decent people what's your crown now? Who was about catching the panel? Are they? Are they? You are the home. Abem, home, and was so. And was so now to Tobo, and be cry, no, dinuma, no, Sempaka, no, ya no to, no, ya the check, no, ya Babo can kai, and be so you fear take a ring. As I'm woman, you know, yeah. Oh, I am no cry, dear for my dada, you know, yeah. Yes, I will be oh. Yes, I will be foundation. What is? Best self foundation, Papa no. Mrs. say, Miniata Libya Kaku Jan. As it's say, baby, I made the call Jambe will be an anonymous bank. Nipo guho, mi wura upon moi. Ma kodila no so, but one man not tell about what sorry. Also, now a befriend was a also penny about Obra. Straight to Nipo guho. And you could certificate papa mini nibi. A man for fee papa yin CB. And to Kojan Winty, one of what so wood do now when you yampa. And your good foundation penny for the day. And then, yeah, I'm not telling you where we are. And you to bonny at you. Amen. Evil communication, corrupt good manners. To bonny, I say what papa. So person that been penny also got natural party. Be very careful. Na mnim so Nyankopon o ma wa kwan no ne ye nyam furu so hada e ma o mesa adwuma no na mnim se 2026 fi samre ko no wo a wo be wa dwen se wo on sachira wa dwen na wo ntie be ka asemboni afa gidi be hu no o Nyankopon bo na on sachira o be wa fie mu amen be wa fie mu ebra Yesu Kristo ka chedu dan se de wo pa ye no ye ne ntem no se na Judas se na so be sachira Hono se ko take kasa na se foundation no
Yes. Obiani de radia kafa ne ho. No kwasempa. Minim yadanfo bi a. Yes. Okobo adwamanya. Home ni se wonka. Busu ni mienu pepepe na ka tete ne nam. It is obi ka kire wo say. Baby aduasi aduasi wo ye bone a. Ukoka. Say nipa no, we wiawia ne ho abede. Abem. We wanti. Ofritete no akire wo say ofritete atwene san krofo no wasem ato. Edi amasa atemwe. Edi amasa atemwe kwai. Amumuyefo odane nyankopon odum no ahoye. Say emaya ni bi bo meshi bo Brazilian hair papa. Pa. Na awurade be so mu Pa. Da krope. Minim say da krope. Yes. Hon konkun be so mu. No kwasem. Yes. Hwe empani moni diem. Adia yenye didifo. Ye dia kire ato wofo. Yes. Ama wiasefo aboy abaso. Say ya sori ye papa no. Say ye maya ne ye mrantie bi no. Patrick to no. Yes. Adia so Befa. Dia ewiasefo aboy ye didifo abaso say. Yes. Adia ye ka ho asem ye pa no. Say ye yutu no ebi. Befa. Satan di wiase a kire omo. Yes, fe. Eya hu do TikTok ana. Ye hu. Jidi ni abaya. No di nua boniti.
na camera wɔhyɛ kogyan 3 cameras na wasade asɔre ne deɛ wobɛkɔ baabɔ ne deɛ wobɛbɔ heaven woabɔ ne ti wo mu heaven onim sɛ nnwom no a wɔto no ɔno ana ɔwɔto ama ne ho wo hye wo ho na wobɔ mmɔden kɔ comment section hɔ anaasɛ wo test ne sɛ me nua baa ade a woyɛ ɛgu asɔre n'anim ase a wohu yɛ anka woanyɛ atɛm a wobɛdi wɔ no Nama bamia jampa and I'm a from a bomb jumper. And I'm a from a bomb jumper. What's up, my yes, and I'm a bomb jumper. And Chicago. And I'm a bomb jumper. And never baba me a jampo. What's up, Emma? Yes, we. And never baba me a jampo. And Chicago. I think I've went you. Yeah. I think I've went to no man. And Chicago. I think I've went you. Yeah. And I'm a from a bomb jumpo. And I'm a from a coming period. And I'm young bonnet day. Yeah. I'm a bomb jumpo. And Chicago. When I'm a bomb jumpo. Whenever Bobby jump, what's up, Emma? Yes, whenever Bobby jump, and she got away. Born me, would you ever? Yeah, where am I? Yenti. Yeah. Yeah. Where am I? Yenti. Yeah. Yenti. Oh, Yenti. Yeah. Yenti. Oh, Yenti, Uramania. Oh, Yenti, Uramania. Oh, Yenti, oh, Yenti, oh, Yenti. Master City. Onyankopon adomatedro madam awuhie empani mameka kasa wi yes asofo ni bi asha ase e kire awale mienu se ye mo ne won kasa eyampa na masa yes se wo yire ho afunu na person one fufuru aja aso nneko te kasa we yi obi asha ase me obi na send video no ma me busa me say na mu too faithful mu ja wanye mienu tu me say asori bia won doctrine ye say ye ware ba ko yes
asenkafo mpani fo mama hom ne so pani na o ka nyame asem kroje no na obi to baabi na o kenka quotation 2x4 bi na onu ade na do kirem na ya ma dwuma na ede ah so for aba homa mienu wo di ahoma na twoto enra di ahoma na twoto so for na me prep ani ba ko senti ahoma mienu po di atwoto ti e hye ni munyam dabi to ase to se owiewia ne ho abafrem waye emumuyefo a owiewia ne ho so a waye Judas wadane ko waye emumuyefo a omoye emumuyefo a kodani nyankopon adom eti wo kan ba ye bi anim wo twa branche bi anim no ofre na mata se o mo fo masem ko hwe animfo o ma ye ho atrenefo o beni panim animunyam wo se o ma wiewia mo abafrem yenko Galati no yenko enwoma otwere koma Galati fo o se nyame nipa eti ba ko nchamu nsia ko Galati fo nsa na ekire medase koy eye me wonwa se eye me wonwa pa se motwe foundation yele na Samuel bla ko dia to ko motwe ama so wenya ni munyam no eye me wonwa pa se moni aye ba ye mu binom motwe mo ho ntam se ya twie ho ntam foundation papa wi bebia be wura bia wo ni munyam mama wi la fi wo pese odi brodi ato so wo pese odi paper to so odwuma be dadi o yes no uja be sorry Paul say ye me wanwa say won me wo titi mu yi ye ko ofin so me ne papa James Bodu ye ko akosra obi anumere ne ye kosra obi oni pa ye busa no ama na ma edale si tu nipa no fie no ye se ko jano e ye gidifo na ho na o se o masadi he e ye kama pa ma mi bi bo masadi bi obo he oti ha o konfo bi o ha ya ota be se ko ho pa me papa James ti ho o emi dansi ho me wa sori we mu yi o ko pedi o bosom so o wiewia no ho me say obi o wa nya kwaje ba o eti wo awurade afrɛ wo na wo ti nyame kasa no be very careful na da bia me ka me enyu obi afuto na me tie o ka sam na me hwa ba abunum na nte sa me mfa da mfa no ba bi odige koduru se mo hwa asam a wo ka no na ba abogi tu mu a na bre me ho ase na ma fa bo nsem kese ma Christ wo se ye me nwanwa samotwe mo ho ntam se sa na o press foundation no wo sai no kwai every day wafrɛ mu Kristo adom mu Kristo a wafrɛ mu kwa adom kunkuru we mu no wo twe ho kwa wo kwesu bibia ni wiase bibia bibi papa bi wo wiase me sibi gura mabusuo mahu sampa se gidifo onyankopɔn ma ne mpare me urade ma ne mpare me amen samanye bi kwa to me kwam na mo se me wo twe maso fie nso kura metena sia sa aba fi se mahu se bibi papa bi ani akiri hemma busuam na mehwem na ntene mabawa no na mehwe de bonsam ye nipa na mehu se urade wa ye ni bi amen sa dum wei o ya ma wiase wuraw e se foundation ni to o kwai en mame ka se mi kirew se wiase kwa wiye enti ahenie bia e ma ne ho so se okotofo luminati fo first category na omohwe e di recruit nipa eba omo occultic kingdom ho no se omo biem Oma biem. Yes. Na se mi ho no a na US number chat me. Obomidi prophet straight. Ochi ame na Jesu. Na obusa me say me wo hefa na mte say me hu say US number na testing say me wo Ghana Techiman. No so okay. Can you work with us? Wait, screenshot in now me phone so. Can you work with us? Na busa say who are you? And was say they operate with mundus cana spirit. Tie enti na unim oma monitor me for the past 2 years ni na oma who say me kutakania and me pa me ndwani omo me nya fame papa na me nya sika screenshot ni na me phone so ana onu busam say what spirit do you use? Me bro for nyeti am vanche me. And I me testimony say I use the Holy Spirit. Now was watchere LO you know. Nese ti say osere. Now watchere. No testimony say me interest say
me join no mo a me test me din me yiri din no obu sam say me my say na ka say my me say no say me test me mani nyina din tie na me fan send omo na me konkopie account e wo Ecobank na me fa na account number ne mo omo no mo fa $20,000 ni kan to yes na me pa omo mami invite to Utah ewo somewhere north and South America na omo beko omo temple kese wo akoye program omo mami invite mra ho na menya sika na menya fame me dia church nipa bebere omo ha na unim me yesame so omo ahwe na me guso ne chat ya ana de ma me bo hu ni say o testing me say said your mo kan nyina magi atum na me no mbetu anamo a me mo naked na me ntwa picture me ntwa na naked na me ntwa picture no enye say bia omo de me naked picture ko tia bonten na em onipa bia no se ubo naked na utwa picture e said ye where you so e dia ko baby ti me twa send dem o ma na se me de me so na e dey amo so fuche de ma me student o wie no ka twa ato say se me nim say asem o mo ka no me ni so a ma me ntasi bibi amabiem be try say me toto o ma no a me hu de me mpe na ti ye ene ba bye yes me ya ma de say ka me ka say me ko bi account no na nka ma tete o ma ko mo de tum wi a na ma block no wow ne mo o kan say se me nim say me nye interested dia test na o dia ma me no ma me nto aso be no say ko fo mi di agora me ni me hu nkunku nyina say ma mo de ko am de be fa so no e wo mi fon so hwe ahini bi epeja wo ti gidi asori wi onyankopon afi de honhom konkon no wa hwie enti wo ye youth wo ma woni da ho kakra bi a onyame do ben senkyere ne amen wo ye youth wo ma woni da ho kakra bi a urade be mo agidin yes sei gidifo no ba bi ebi no wo awran sofo enwanwa politics side doctor side tese emu wura ba bi kama na anu ya ye papa da boat won kan ne ba ya lawyer wo UK omo koya award bi tini ne akola o lawyer se ko share in UK on the way ne amen o ka tem se odifo mi ni me wo so o ma me no omo ko share no me mfi so a na so to aba ne wie no na ma we na ka che o se awieye ne ba onyankopon pese odi gidi mmofra ne wura ba bi a emu do na ma so na peja na kire bi no wura ho no mo a wonya access no bi so kasa ahagidi no sei ni moni na ho akonfo biem first na akonfo meti sei omoba sei obi a ya advert obi a nyankopon so biem enti wo be sa tale we no be very careful en fa fa fufuru bi anto so kan na me fancy me won wasem atwe mo ho ntam se ento wo kwai every day wafrem Kristo adom every day wafrem Kristo adom no e de kwa sampa fufuru enzo anya sampa fufuru bia o why not in one free GD asori mu a wakọ ebibi extraordinary I'm asking you why not say the obi yenye a watin ho ko no wakọ ebibi unique won bi adekro na your ko ye no wono kro na me say personal interest self gain in tea omo kro niema eti hweye no am obi am tu ofutubone yes na aha ena nkwadua no esi amen wo se enya sempa fufuro bi akoi na emom enipa bi wo ho a omo ham oti wo ya obe hawo wo ya nkwade ba no ma nkwade atofom ko na wo pese na omo pese omo sese Kristo asempa no omo ya dai omo sese Kristo asempa no eno so na mpani so se omo mma kwan da tunko no ogina junction bi so ena de mpani ye nye no ke kansem ye ma medane no ye na Samuel Brako only good foundation amen ena ma metete ko bi ti se me ye bo mi din se odifo hallelujah amen ikodu ta papa na soft medicine na omukoma me hotel ye de paper de biye mi hu bi da a card won a card bi sa wo de kire so na ye kwenene na biye me de kire so na ye kwenene na biye room 222 makola me ne ko e no me share plan no na me mu no me sa wa kola no so man room na me ka chom te da bi o mama me ne makola ni na da ba kum so da ni si
Call ye empa kakraka sumie for ne guso. Nya wan ka minim se empa ba ku sumie for timi guso. Sumie for me di yi. Nam se die na mo wo. But you have jollof rice, you have debe rice, you have assorted rice. Nam se e die ne fa na assorted. Eni e mo ma me assorted ni bi. Men kan he. Hey, we are GTB you. Amen. Me say, who the le good foundation? Yes. The one to sempeni ya no. Fa ho brase to aso. Na, Ewurade be mo didi. Amen. Omo dia sorted ne ba e. Utu say, na twinam kakra, beef kakra, we kakra. Yes, maji adepa. Say ya wumi ni am she den ni mo papa da. Wadi mo pa. Enye didi ataliya. Amen. Hallelujah. Amen. Was a more beer more for to money for Uncle Baby. Na sempo. Na sempo. Yen. I had me tell me the query. Say, yea, me or dear forgive your crown, and make catching out setting her. And that foundation of Betono to a no answer yeno. Say, me cram me down me home. And I say, above will be free suruba. Above will be free suru. Eba cancer and puff frobi. Eba cancer puff frobi. Eba chino foundation for frobi. At the Chiramo. At the Chinawa. I can't hear you catching a I can't hear the somewhere black and then penny for la to a ya. Only Bones and Cassima Christ. Amen. Amen. Yamilipa, Pakakantos on face. According to Galatians 1:9. What is it? Said ye can anyone. Said ye down penny cano. Sana for me can be say. Sana boss, it was a can be say. So be my cancer and puff frobi. On Sekasawi or Katwasun. Yes. Na po nim say nipa bi beba yemu a on be boni pa so on be try say good foundation na samabra ko lampani ato so be si ne no on be o ma dwen say o mo se sano o to se say maya ni bi traza o mo she pa yehu ni nyina yehu sister Ewurade do enye obi akoma so ade so be fra so de mu traza no quality dia so de ye ma en hye bi ti ase na obenya nkwa amen o say sisu bi mo te say said ye can said ye ya kan da no sana for me ka bi o ye say kan anadwen say cancer and puff say obi say what to say at the Chiramo and the Chiramo I can't the emoji no I can't the na some blacko so penny Elijah so penny Sam so penny Peter and the apostles some penny I can't to one Galatians 1:9b what to say onwe 20 man mountain Yes, boy. Mempa ebo ne ma me koto se ne da dia meka che onyankopon ne se yes mo benya ono a Joseph ukoda yes na ye free Joseph the diani and a prisoner oda sorry ye no na ni dia sesa ne ye friend prime minister the odi dia sorry we ban na samabra ko no Esther koda no na ye friend Afna Esther yes oda sorry ye no ye friend Ohima Esther na hima sa onyankopon na wa frɛ me ne wa ba animunyam we mu yes me nkoto sɛ ne me mpa abɔ ne sɛ yes ɔma wo na ne da amen na ɔma wo mpa mfa baabi ya da Amen. ɛsan panyin atwa to hɔ no yes mesɛ onyankopɔn sɛ ɔma yɛ ahobrɛaseɛ ne honkonko no amen ɛyɛ nso yɛmfa nante so saa Amen. ɔka sɛ musuo nka wiase a me ne wo wama yɛ mu meda wase Amen. amen Kosua bon sem kɛseɛ paa fama ɔsɛmpakani Gideon Apia Tachiman Jama na ɔwɔ nhyira nsɛm bɛn ɛna yɛbɛka kyerɛ yɛbɛyi mante kabaako ka ho ɛn mekai last 4 years yɛhyiaeɛ ɛna aberante bi baa me nkyɛn sɛ sɔfo gyidifoɔ mpanimfoɔ no asɛ youth no ɔmo mfa yɛ ɛnyɛ hwee na meka kyerɛ sɛ owura ɛnyɛ sɛ yɛmfa ɛnyɛ hwee o sɛ wotena se na wotie mpani asɛm na deɛ mpani de kyerɛkyerɛ no wosua na wotumi ka ne yi a wo nso yɛbɛmu abɛka bi ɛna mebi sɛ owura no sɛ ɔma moto nwom no kyerɛ me nkɔkorafoɔ ne mmerewafoɔ dodo wɔ wom wɔsɛ ne yɛ mmeranteɛ nkwa nam sɛ yɛnkyɛ ne sɛ biem apae nti woyɛ ɔbɛbu no woyere ho a ɛbɛduru berɛ bi na wo nso wogyina ha saa bɔ nsɛm kɛseɛ bi mpa afa hyɛ awurade animonyam yɛmfe yɛnsa nhwɛ mpanyimpo no yɛnka nhyira nsɛm mfa nkyerɛ wɔ mɔ
Penny and then a branch and a Becca science no Munina bow. Munina one can you median Cabaya Campon and matching online. And I'm on Pensa. Penny to Joey Penny in a batch ready. Yenya. Come on, what's it? Come. Oh, aseme free titio. Yanko pon. Odumaguma. Yeah. Another way. Asemi free titi. Free titi. Asemi free titi. Asemi free titi. Asemi free titi. Asemi free titi. Oh, yeah. Yeah. Hey, yeah, what's up? Would you Oh, well, quiet now.
Chairman within the chairman, the National Administrative Chairman. Yes. In collaboration with your in-laws. Merci beaucoup. Take it easy. Yameboa na yuya yebesa sujano. Oh, one more say because you can find share ready and munyam. Whoa. And somebody so yeah, me pesa metin sembono. Merci beaucoup. Yeah. Yeah, be shemu ya se me kasembi. Ushe obi ani ebu obem. Eni edi shemu na kwhye ekroto. Ye de kwhye kroto. Obi kana afei. Ya dwene kura ye na. De ebe mi mu a me ka kire obi ni say. Ye nko nhyiemu nko no secondary school na university bi land bi in say da. When the first time. Ye be nhyiemu ya ma howo. Ye ni ani e ba be nhyiemu ahye ho den. Na minim say di ni pe kan first time ye ko secondary school yi wo hwe free ko ni girifo ba bi ko hye bia no ye ko hye no ba bi be nya girifo nyina o se hyiemu yi anwumiro anapo anwumiro anapo de bi apati ase aye ma wa mo nsema fa hye awurade ani munyam enti mu amoka ye nyina hye ya wie na fe ya fire ade no fo mo ma menyom na mesra mo maburu no ne mpanimfo ni nyina awurade se yemfa nsapan me pacho ye yure fie ho nsanki echi obi o wa wagye die se woni no kwari gidi asore ebetu anamon fagidi bra sore bra yo na onsu yenkobo osu mfa wonka no kwari gidi asore yo ai no kware obi a wagye di se oni no kwari gidi asore betu anamon adwumi koyi sore bra na so yenkobo osu mfa wonka asumi ho asa ye mu binom atimi akogidi a onsu betimi akobo ani so ahye bi nyina di ato nkyɛn atimi ahye atare we bia onsu betimi akobi ye wagye die no amra why na wagye die sa wane no kwari gidi asare betu anamo na onsu akobo
Yenye wakra baako bonsem kase pa fa she radio no manyamo ha. Fanu company ani mo. Ya waje adie, omra. Wa waje adie. Ya wadano. Ani nanapa. Asem. Bonsa ko bi ba. Eduno eba. Ai eduno ba. Medamase. Menya ba kwaso so ma na ye 10. Na ye ba ye ene 11 eba. 11 eba. 11 eba. Ene any enron kwa. Wo mo ye nyi o mabo o masu kwa ye akra makomako 60. Thank you God. Etijini no uja ya baba no obi abahye mo. Ayampa. Nti mummi anyi ne oni antram. Na quotation me den say achikafuo bi. Baba di kan na di kanfuo bi. Akodi ye chiri. Yako jeni sana. Atrai mambo yako. Yako jeni sana. Ya de nimu wei na aji correction no. Etu obi amane de man Jerusalem ye ko. Ya to correction.
Ataya mi mama sebia. Mama samumra. Yeah.